Some Gemma, oh my wong, so no domo, oh yeah. At night I saw Bettina, mon fimo, pidiano bene, oh si bella bene, yeah che si, araba sei don't be really warm for them. Oh, oh,
wɔyɛ yɛ papa a Nyankopɔn ato nsa frɛ no bɛsi Isaiah adomapɔn asefoɔ ekura wɔn nsɛm sika 200 Ghana cedis sɛ wɔn da Onyankopɔn ase sɛ mmiripɛ mu ɔde yɛ papa adomapɔn ɛde maa ebusua asane ne ɔman Ghana na mmiripɛ mu so no ɔdɔfa no ɛdɛ anasɛ ɛndra ɛna yɛdi ɛwan yie nea abusua no anasɛ asafo no so ɛka na sɛ Nyankopɔn ɛnkɔ so ɛnte ne mu ɛnkyerɛ no ɛna moyɛ nea ɛnsi yie nea ɛka ho deɛ mentumi ɛnka sane sɛ when Peter and Jesus Christ are together Peter doesn't pray ɛno asɔfopani bɛka ho asɛm 770 na yɛde ayɛ memorial service of late Adamasi Adamako Arasini na yɛbɛ sɔrɔ yɛni bama nkyɛ abra I'm reading from the Gospel according to John chapter 14, reading from verse 1 to 7. Mom mama kuma into 2. Mwani onyankopon ni na menso wonye mebi. Na bia bi wo meje bi. Tentisa akama nkyerɛ mu sɛ na nkɔma kɔsisi baabi mama
na sɛ mekɔ na mekɔsiesie baabi a baabi ma mo a mɛbɛ bio na mɛfa mo makɔ me ara me nkyɛn na deɛ mewɔ no mo nso mobɛba hɔ ana maba hɔ na faako a merekɔ no monim kwan no Thomas no sɛ Awurade yɛnim faako a wɔrekɔ na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛtumi ɛho kwan ɛyɛ no sɛ no sɛ me ne ɔkwan no nokorɛ no ne nkwa no obi mma agya no nkyɛn gye sɛ ɔnam so sɛ monim a anka mahu agya no so na ɛfiri nnɛ monim no na mahu no Awurade asɛm Yesu bae na sɛdeɛ ɛnɛ yɛwɔ asɔre ahodoɔ bebree no na yɛwɔ ɔsom ahodoɔ bebree ɛwɔ Jew som mu nso ne yɛwɔ Farisifoɔ ne yɛwɔ Essenes ɛne yɛwɔ Sadduceefoɔ Farisifoɔ gye owusɔre nanso Sadduceefoɔ deɛ wɔn ani owusɔre yi Jabri bi kan ba ti de tu a Herodifoɔ Farisifoɔ ne Sadduceefoɔ ɛka wɔn ti bɔ mu bɛsɛ wɔn yi Yesu anaa wɔn su na bi no nya no wɔn de sika ɛna ebisa n'asɛm na wɔn bisa n'asɛm no ɔka sɛ wɔn mfoni na wɔn sika yi so na wɔsɛ sɛ ɛkaasa wɔn fa kaasa adeɛ ma kaasa. The Herodifoɔ no fi ase wɔ hɔ ɛna Farisi ne Sadduceefoɔ san kɔ anim sɛ okay sɛ saa na woka deɛ a onipa bi tena ase na ɔwɔ onipa bi tena ase ɔwɔ mma nso na wɔn nua pɛ ne kɔware ɔbaa wowiɛ na Israel amammerɛ woware ɔbaa na wowu na woanwone na anwo a ɛyɛ sɛ wakyiri ba ware no na wɔne ne wo na ɔde ne to sɛ bi a wɔde yira nti ɔdɔ so mmienu ne ware ɔno nso wuyɛ ɔma anwo na ɔdɔ so mmiɛnsa ware no ɔno nso wuyɛ ɔno ɔma anwo a kɔsi dɔ sɔfo nso si wɔn kusa yɛ sɛ sɛ wusɔre wɔ hɔ a hwan ana daase sɛ yɛsɔre a ɔbɛware saa ababaawa yi sɛ mo dɛ mo nwene Nyankopɔn deɛ ɔsoro hɔ awareɛ anaasɛ yɛma awareɛ ɛni hɔ ɛbusafo meka wei nyinaa because bɛsi nnɛ nipa bɛndi ne sɛ wusɔre wɔ hɔ ewu anasa yɛn nuanom Muslimfoɔ Amadiafoɔ ne Bɛyisifoɔ nyinaa wɔn ho yɛ fufuo no sɛ yɛ nokorɛ na Amadiafoɔ kora na wɔn sɛ yɛfrɛ no fiction sɛ wɔyɛ literature ɛka sɛ fiction a adeɛ a ɛnyɛ nokorɛ nanso yɛde abɛto hɔ adeɛ bi a sɛ nnada na wɔn sɛ Yesufoɔ no yɛ fiction na wotie na wotua deɛ ba ɔbɛdi bia mu a ɔbɛdɔ mo kyerɛ sɛ ɛberɛ a Yesu Kristo ɛrewu no ana wɔn yi n'anim ana wɔn de John the Baptist ana Judas ana de Joseph ɔmari Arimathea ɔbɛgye the cross no so ayɛ ana ɔno ɛbɛwu maa no Yesu dɔm de kɔsɛ bɛyɛ so amazing that is their belief but ɛbusuafo archival sources a nipa bi ayɛ years ago gives a strong indication said obi ba asase so ɛbɛtena sɛ ɛfɛ ne Yesu yɛwɔ n'asɛnnua owiɛ na ɔsɔre na sɛ ɔyɛ wusɔre nyinaa mu abɛpɛn deɛ a ɛna na daakye saa ma ɔde ne nya ne Kristo fie wɔ mu no yɛn nso yɛwu a ɛbɛnya ne me ɛnya ne wɔ amen ɛnti bɔɔ sɛ saa bere mu nko a ne wɔde da so a anka yɛ Kristoni a na wɔnya sɛ no kɔni a wona wɔmmɔbɔ bade hyɛ nka Awurade sɛ ɛnyɛ saa bere mu a ne wɔde da soɔ ndasoɔ kɛseɛ no ɛwɔ daakye Yesu a yɛbɛ nso ɔbɛsan de aba gye ɔdɔ kɛse wada ɔgye na home nipadua no deɛ saa bere dɔm nso aborɔ but ɔkra ne honhom no deɛ ɔwɔ ahomfie mu san sɛ wayɛ adwuma hyɛ abrabɔ yi 83 years 87 years it's not easy afi kakra koraa sɛ sikasɛ bi ɛden wabam
No one put it in. I'm on fire that, dropping the bike. I'm on fire, I'm that's all it is. Fabre, Obadina Home. Jefferson, Emma, Nanano, Emiano, I don't know, Abanada, Obadina Home. Yeah, here one. You spend the living in the example, another year. Every one, to bring an end. A moment, I can say, yes, your baby cock. Yes, your local Sarah. Yes, so yet, Singapore. Back of that. Now, which means something in the old say. Which means when you say the old to me. Who are going to be Namia? It is so will be ya. It is now and never. So what has Saturday, it is now and never. Because you remember when I'm 19 years old, they say, it is not enough coming to church. I saw the best because the social club. I may for her. I will soon for her. Oma moji go go buru wa ha. Oma moji go go yenu wa ha. Uma ya waro ma, go na jo na ye nine wa ha. Okay, we sika wa ha. You can congregate. Listen to the word of God. Tie nyame asem. Se wo tie na talk go ma flow. What's that wa do now be? So coming to church is not a guarantee of you being a Christian, but accepting God or Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Over sorry, and not just your Christian. No, sir, what did yes, what did not why yet? We are no cry and then why you Christian. It's only Christian, and I can Christian now. Never found. I wish I asked. Jesus, I'm ready to be born. Was a many of mine. No paradigm. Good for them. The catch of that said, the Shia Adiapa Hinduism, the Shia Adiapa Buddhism, the Shia Adiapa Islam. South Sumi and Sandy are one of the strongest religions in the world. And none of them ever sat and there was a situation. And I said, we will be at one of our Yakro or Huma, we should say, in your mind, no way. There's no way. I'll be asked about 4 verse 4. Say, it didn't be any assassin so. And I also, and assassin will be here. One more person in the bank. Yes, you Christ with me. There's no day. I pray you understand this verse. Give your life to Christ. We are seeing more from the church. Can I do that? You have a back. Very kind. Yes, you have a back. Every now. Amen. I'm about to say, you're just sorry. You have to open my pen and your phone. 791. Sabrina, Shiano, and they in about better now. Sorry. Yeah, that was my
But they are so 90s here. Kayabra, I'm going to Nakai, Silabi, all of them are ready. Now, Suya, Loyedi, Atahono, you also, I'm an enemy from Australia from a bubble, winning the I went to Nakai, all of them are ready. Oh, name our friend. Let's see how you let's do one. I don't know you want so. I don't know you want. I'm on a problem. I'm no value. I said it for a bubble. Very good, Verse 7. The Honda Metal down there. Minya, all of you. Many, one to Mano. Better than many better, I went to how to be no so. Verse 7. Better than them. May all of you, all of you. That's not that. Many of are going to a hard of grain or so. The Yawaka is three. The Hubina Afro. The Hubina Afro. Yusuba, amen. Alright, in the end, I can be young and you're more quiet. And yeah, I say, yeah, by your name, over you, and I'm going to cover us. We know, you're quiet. Everybody, you're going to know what's new. You're a man, 80. If you're working strong. Wafa ọha ni bere mu wọn ti bẹ ko bẹ mu ni ohun yẹ nkakra wọn de fa ahosia so wọn de fa nkasa yẹ mu ma o gyina pintin na de nu bẹbẹ nso a yẹ de nyam sẹ ẹdá wa sẹ di ọyẹ ma ọno yẹrẹ ẹne ne mma ọdọ ho nyina pepere wọn bẹ de sẹ ọnye na home ẹnẹ yẹ di na bẹsia na. There was a baby idea we should never do. You wait. Yes, sure. Say, for some come to swim on a bob mobile. Many people will swim with any chest and never been in check. They will say what they are when they make parable. I am on one day. In town when they go, in town when they go, in town when you want here, in town when you frown. But two of the swim, Momo, running Pelina. Oh, yes, you could name. Sure, second shame. We have to have the seven success and a sweet and massive people. I said, we did the way to and matter. They will be I see that really and young really, they are also of him. It was that and then you was well to get in there to help us out.
Aqui é muito se aqui é fraco, muito milha. Eu vou lá no ar. Sabe que eu vou lá no pé. Era você, só vai dar por ele. Era você vai dar por ele. Era você vai dar por ele, vamos lá. E you said that, maybe see you with that. Yes, they can say, we'll be by that, that's what my young one. That's that, so what's the answer? I'm put on my season pen. And I was saying, I did Papa, and I was here, and I was here by this. Said, I was in my business. Amen. Hallelujah. Maybe I'm on the country. I said, for the Hana, the woman, who is the attitude.
on the level. It's in a man to be actually, you know. Now, so some more hate it. Some of that. Yeah, yeah, can you say? Now, I said, hey, that was that. On any friend for you now. Now, don't talk to me. Yeah, that's a little one here. Now, yeah, now, almost they were drawn up in half of the exit. And they are not going out. The air can say, Nano, Nami Show, Nami Emma, Mo and Boswell, Nami Mamma Patent, now I'm going to tell you, only don't walk to know, not to look at the yeah! President anybody, why you live here? You will find. And I'm here. And I guess, I'm running away. But we don't really because many depending. It's a poor part of the place. But I'm and then, but I'm working with them, Mama. And I'm going to have that. I'm going to have that. Okay, come on, man. And I'm going to defend. We are going to send you by. Anna, when Sierra wants to do you, and you put out of you, 510. And Sana, maybe not for over. What did you do? If you had that, 318. Yawada, hey, I'm so much. Yawada, 303. Anna, Evanada, 297. Last year, I'm going to press. So I'm going to foreign player. Anna, maybe a Jordan for it also. Sanu, Oyeti Tinami.
That's what